Hey, abrante na oni adwuma bi ya na. Uni adwuma bi yo. Na papa bi aso ne yeyo. Ene papa wo ye no, ene akwawie wo bone. Papa wo ye no, akwawie wo bone. Sister yi uni ni asem bia. Nanso ukoyi nwoma no. Enwoma na ukoyi free dry land no. Fa akwan ye hata nwoma no ukoyi ye no. Akofa asem kese pa de abrew. Hey! Oye papa na ye anase wanye papa ena ye eya asem foforo kra enye asem ketwa na wo abrante kra na obi aye oyire papa ya wo twe ne tan wo hu se ana wate se abrante wo na oyire wo bibi wi ana eno so eye asem sebe ebo no nwotwe a ye de bebra TV no so ama ya hwefo nyina da ahwe bi ene ye fiada ene eye fiada Fiada say so dey na agro nim kra bro nya bosom ye toso edu ne da aduenu enwotwe enene 28 October 2022 na baba no de akaka krabi na ye de bano ba kokọ na ye toaso no koduru first ya na eno de wo hwa ye sane ne ye fo eno sa na manfo bi sresre enyanu ho enyandu tamwa date no mo calculate efrififu okono na afei ena omo kenkai wo mo nsa hona ubo date sa o studio ha na obi apaja dani no de hwew ena de obo date no mo hwewo efri date no bi akolo okono yi kumasi ehuche kwaye mu o kumase ahehu papa ensem ekwoso okrom ha no si yakasi asane ni nyina mu pa ensem ekwoso okrom yakasi asane mu a vradi nyame ye ajaba kwaku a hwe krowem emu nsem ohu kroyimu nsem kroyemu nsem anya sam ketwa kra omra samoa atenase odifo pokkwabena enso atenase ohene yire mame yabua akua asua mabronya abrewatia enso agenadwa bema usu kantakraka chief executive producer Emma Jumadie ono so ene na pamfo ai ne koda no mo esua de free ne hono omo da drum no koba jasi nana mensa abrampa ene na afriye omo enso ayegirade na Asem Mpe Nipa no utimi se nefie ye koye nim kwa ya nimten ena ye hwe na yakọ pike mi bonkum hene wono so ena echinchin fidie no fruma ede mame man pike ono so ayegirade ena set no biani abre on taki polo ena obiani abre bia hye senga jesi no bia intact ena fie ena ye boja ye yampre kwa oko MC awa David ewo ho nana Yaw ewo ho sa ena Frank so ewo ho anwoma ekokan ima enso ewo ho anwoma ekona nim papa omo ena ehwe ama YouTube ni Facebook no ene Sompa TV na aye adwuma emrantie we bo adwuma papa adwuma omo bon ho no enya asem ketwa kofro bufo mpa be ma so ketwa me yipe bre na sa Yaw Aboagye Oforisuo me ena metisiti ananim na me chinchim swadro driver ena touchline kwa ena ye kono ye ma yetiefo ne ahwefo nyina adwo ye na abrahosam ne se eduru fiada se ya eno eye mochiri dwa ya na abrahosam wom efiada se ya na ye mochiri dwa obekọ ne ye yi obi ato ho ye bededa no ya na eye mochiri dwa ye eduru fiada se adagye ni asantemam kura na akoye mochiri dwa enya asam ketwa kura enrada asem a mede to proso se ketecho bema ne nsem a meso daye wose memfa ma na hwefo ne na tiefo no enrada ena mede ayite powers ene bukom banku die no atudwa wo mona samoa ne sofo ntokwa no mede tudwa ne no se die ntokwa no esi keka kono ebeba so ntokwa no die se die kono ebeba so kire se atapoku ani abriye papa se die atapoku no ne wofa no support no amanfo bi beka kire me se Oforisuo na osofo de
oni supporters na mse bre bi abudi abe mu nyina osofo ho wo se abudi abe no wo wa te se sofo pepepe ti no eho ene wo ti asem no de na omo se 16th November na yanhwe yi entokwa ne beba so 16th November na ayite powers ni bukom banku no entokwa no ebeba so ewo Sompa nim ha ya ye de ring ni nyina ba be si ho ni abloko kwa ni nyina eno nti afre ni ye ho krata ye ho nyoma na ya bo ho dawuro wo kasafidie yi ene kasafonyini ne so ama entokwa na ba so ewo Sompa nim ma no so for exercise ye enye boxing exercise ya exercise we de boxing exercise we dey ask karate na ba be try enye boxing futu a enye boxing a etiefo ka pani be hwe dem ha ade a wosofo eye no na entokwa so de unim ko a eduru ba bi a won kasa nti omuna samwa de ne sesum na no asem beba dabi na katacho be masem a enra da wo kan ye no ene de tosu mienu ena mede emamo no na enra da no ede ne entokwa no osimi hwe ni yie no eho no ye hwe ho yie papa na de tosu mienu se wayi wasum dia na ene mede no etoa wo so preko de etosu mienu Oforisuo bema mesrewa eya hwabere watia yie mame Oforisuo bema mesrewa ya hwabere watia eyi mame eno wokawie ye no okawie no mia na ohwe manim che eno mame babai ena okoye mamusa ne bibia na de toso miensan de chepawo eno de mimie so eno Ebida ndi mimie so eno a ba na dwuma de toso miensa no eno a ba na dwuma ena me ba na ma se de toso miensa kra me nka ho asem na de toso miensa no me nka madasani bi ante eduru ha na ma adwene se de toso mienu no ka me nka ho asem na de tosu mienu no se me hwa bere watia yie bere watia na me hwe ni yie me hwa bere watia yie da bi mo de mo se me ntokwa na me hwe ni yie hwe yie me ne sofo ne wan kasa o se mo ntokwa na me hwe ni yie na so Oforisuo me se nana o se abere watia hwe ni yie ma me papa pike kura wan kai no dabi Mankai piki. Mankai piki. Osi abere watia mi hwe ni yi. Moyo. Asi mi hwe ni yi. Okay. Asem Mpe Nipa dwumatie ena waso egusu a wotie no. Yey, wo wo de dombeko nanso. Oya hohwia enye yie. Wo de na pakan no nya besi wo pe. One hwan. Na sadie akristofo ensi ensuro wowuo no eno nti eduru baabi a na amannwoma eko nanim kama pa afutu sem ofia ha afutu sem ewo fia ha na menche ho no ena afutu sem a mede ebrewo ena afutu sem a mede brewo no yetufu atie se yetufu a tie se yetufu na wantie a wo kwantie ade se yetufu na wantie a wo ko antie ade na krobia sante kotoko so se ukoto se pani bi etu ne bafo a fa bi ebo ukotodwem na dachi ankwama bi no wo de abobra enu nti afutuo ene atenatene wo bia ni ho awapa ho emom eduru ba bia de otwasa no ya na wonim se na chi achia enu nti wodofo se duru ba bi na wo ye ade bi na se obi bo wa batiri
set tre onsa ana tisi tempo mu a eduru baabi a ya na onha wo kra eya na onha wo kra enu ti wodofo eduru baabi a yetufu atie na akoda tu panifo ena pani enso etu akodafo na empempi no ya na ye de ahye yetirim se pani nko a ena tumi etu akodafo a ente sakra enu nti no si etufu atie na wanhwe adabi no ebe hawo papa abrante ababawa me maame me papa afutuo no mpa ho o si etufu a wompa afutuo ho kra esanse enyoma bi amantam ho wo ye no enyoma bi akrom ho wo ye no enyoma bi adwuma ho wo ye no de wudi di omanfo no enye o enu to obi bo wa batiri se tisitimpom ade a wo ye no ka ye ni se ya kababua de wo ye ka wo ye ne sa kababua ma adwuma ya koso nanso so wo ye wadwene se de wo ya na wo ye de a bema na ebeduru baabi na agensam o ebeduru baabi na agensrepe agimpataku ebeduru baabi no na enwoma ni nyina agiagu na mihu yanka eni aduro enu nti yetufu atie abrante o maame no papa adi wo kɔ sukuu no Sompa 93.1 na wo hwɛ sɛ dachi ankwama bi no wo hwɛ wo ama wo sia fifire e wo sukuu mu na wabenyina ya panipa no anya adwuma ayo eduru baabi no do ho akɔbɔ yonko eno ti sukuu ikura no onkɔ ena wutu galamse to taya ena wo kɔ cheno eduru baabi no P1 na wugyaye no wayonkofo wo classmate fo no wo P1 no ene ebi ena ya dokotafo ne anesifo ye o Sompa tufo antie no ene sen ene kɔwie wo ekɔwie wo se wanya adwuma bia anyo eno akɔwie wo enubone nom a ene yeye wo hwe a enye yie ɔmanfo huwa na odwane efiri se de utiri nwe afu aduro no kaye kaso abodam kura enkeye yetufu se kosua nwoma no se kawo koya enkanye ne se awie wo seyi abrante de wudi di no ewa adwuma mhoi enye enso ani enye kra yetufu na tie se ababawa no ba ye no se de wusi tata no enye sa akwa no so na ese wo fa ye no enu nti no amanfo tufu se eniye ya wo de ehye ababawa no enye abrante gyan ye tufu wantie enam so ama ababawa no ede eniye ya agya adwuma no nyame kopagya no eduru baabi a wadwuma agiku ye no baabi a wotwero nkrata se wo kopa adwuma no wokɔ ya ababawa no ena ye adwuma mpani ewo ho ekosi sei wotena ase a woka wansem no opagya wani a wani bo nanim no na wusu tatatata efiri se unim se wonfa wadwuma no de wudidi no ankɔyie kura ye tufu wa ababawa no ho abrante no ho se abatie ni suba nyenkɔ ware no safie we yenkomu awade safie we pa yenkomu awade o se kantwe ne awudie wo fie ho enso ye tufu no na wo posa ba bi abrante enam so ama wo maame no papa asem o kan ye no wantie wo kwa awade wo fie ho enne wahu nkoda wa wo mo enne wahu amane ne ohawa wo namu tufu antie no wo bekwa ante ade abrante asesabo na abɔ wuye o Sompa 93.1 asesabo na abɔ wi efiri se ye ka se kosua adwuma no uyiyi ano se nensa no dwuma de wompɛ nanso wafo bi a ye ka se one wo monko no enne wo mo na ɛbɔ daaso yi enne ukɔ magazine a wo mo na edi sikai enne ukɔ adumu a wo mo sotɔ ene wo hoi efiri se wo ye adwuma no sika ba won sem no wo tre won kwaba mu se wo biebie sotɔ na wasisisi adan yetufo wantie enu nti ama wabɔ asesa tufo antie no ene wonwam atikɔpɔ yɛmfa nwum wei ensuesum na yɛnko ɛmfa ɛnkɔ yanim yɛmfa nwum wei ensuesum
Swami said my mobiak. dachi bi ubanu ho abrante nsana wo wie no petesi no tiunsrum twitwa nsrum ye tufo na etro wo ye tufo na wanti a wo bekọ antia de omna samwa na Friday bibia betimasi tufo no wanti a enwom no emu nsam no so mu award no munya bimponi we mu de ya na anya bida anu de mfa ma Ghana okay ni nya wonyame ho yama na saso so award a ebe man nyankopon ma award yancha Mr. Saka go Saka Sompa 93.1 na yancha Mama Sarakuba Sompa hima Samre wotie den yempon yo no so mpon ne granny na akontanso ya chia no etufo no wantia sa de we de yenyina ebia happy happy yo afutu ya wunti ebia happy happy na eguso enu ntina sa afutu sem no empa wiase da no ade bia betima twamako nyankopa asem ntwam na mu mafutu sem ni kwase ni pefiri wakwan ya na ebu baby se wonam obi fi kirechi there's one kofo obi fi kirechi one kasa hunsu nti one two hofo eno man ya jaba asama na ho fo so na wo kan ye woni pabu a wonde na dwe se yentunifo wonyi bibia ni wo wiase but na me kasa asem ama nipa bi ate ase se wo ye ho mema bebreba 7 president panifo se yakoja afutu sem obi na obetima reject afutu sem afi na bra yenim nkrofo bi a oma de wo mo ho awa japade a sika kase sika omo obi so still omo konya afutu sem ana obanwe no man ya jama bi a 7 prejudice bi a once di kura na ne botom no utun fo no hajaw wa ka cho se wo ye pani a kwa hivie wo ye pani a kwa hivie asamto no de a na opepani wo fie e ba cho fre bra afa na o meyi mi wai anu nti ne ye ka cho se afutu sem de enne utie Sompa Asem Mpe Nipa na dwe a de bia de bi mamo me de bia me kasa asem wo se me se ye futu sem no obi anu ani kwa so ofa na tra wo wo de sabe o ye be kan sa waji mi kwa dokura tu ase hu se dokun aben wo de wanti ahwekura ni hwe ka no wo de fa fide nto na tie afutu sem ababoa se wo se wo kɔ akon obi anu a wo so wo kɔ akon no agya ni to ofie wo de na egodi nkunim wo se wo kɔ bɔbra abrabɔ na wo kɔ bɔ no waje wafutu sem ofie e na wo kɔ ede be abrabɔ na wo kɔ bɔ abi ho no ma sebe panifo se bebia kosu agu no yentoto bo nko aha wo koi yaka cho se bebia wo kɔ no e de asem bebra wo nipa da sani chese wo ni sika no no wo sika nti wo ka asem bia na ade se ohia ni hye aben a onya tiefo eti de be sra manfo se ye pom chaw ena fie de adi gya wo no no nyame nka ye ho na ye nkonsa mra na adwoda
yɛnti asambɔ ne bia afutu sɛm no fa bɔ bra baabi a wokɔ bia weekend yi baabi a wokɔ ayi a wokɔ baabi a wodi nante bi a wokɔ bia no fa futu sɛm fa yɛ wabrabɔ na ɛmmoa wo ɛwɔ daakye mu Oforisuo me daase odifo Oforisuo yeah me nua panyina chia Sarako Benti asana sene ma odi abane mo ofe okay anti ye nyina ye beko Monday akotuto bi ahye emu ofo ye man so ye fe ye kama so no we are shy then so stay be shatale ye be shatale ba ye me hu na ho ye be shatale tale papa ma Sarako banyam bo Monday me ne Oforisuo ne o de ya ko kwan obi abeba wa ko kwan kan wa se Oforisuo ye tu fu ene nyina ye ko ye ti anse Bible kra kase sutie eyesene afodebo o kan di tulomi ngomana o se sutie yesene afodebo na da biya ya na me koma youth no titi we youth ya na me koma wo mu nyina agina a car ya na parents no ebo a car ya na parents ni bo. I'm talking about the men or girls men ni girls a man me master na make na say the professor ma baaso yeah odifo pọ kwa na say me chere bla bi say okay entokode ye bekon 16 no professor ka ho mama no try me na me come odi 220 yanko yanim na nipa nyamia sheda wo ana o maame no papa wo youth asena making o say maba no mko school no omduru form 1 ni form 2 a omadwem so mo wie board mo wie GSS school no say me wie school and young get 13 years he was me wie school also ayi class 6 SS1SS2 na wie unru babia bo so okofa nyinse dia hye ne mo ada ya boy ne so obebo ame sikape potri be pa no de ma wa say 20 cities edin ka man 5 cities the second o man 10 cities e ko wie che on ko da wie o man 5 cities na 20 cities no da nyemo wo ma me so abre wo tufo se mi hu na ma pra fa ko school na fa bebo ame daachi wenti okosia sabi obia woni mu nyanse na otunu fo se o meboa no just 20 cities ebi kwatimo me 2 cities no dey wi no da kwakonyim ye tufo tie na wotia ebeboa wo me wolu maka se me che wo se okoto se panyi bi tu ne bafo a twam enso entwam wo so mbacho te bi mate wa sepa twam enso entwam na te waso wo de twam ko nya wo otufo na mom waso wei emreche ne betie ukofia fa bi bobra abrante ku school o ma me ye hia o papa ye hia ana mu tikoko aso mu sem na ye cheche aso university ya wo koi enkofa abrante ono mu sa na ono wi emme wo mu okoya na odo akobon atutu asemfo ekọ wi echi ne wani we ba ko je pa anase wano nyina yetum me pa chew ye tufu tie ye tufu na wutie no na ebo abrabo Oforisuo ye tete ho the last week ho ye besire abrabo no ye ninkaso nti no ye foto ne de nam because ne kanene de onim se obi timi hia obi ba na waka chen se ade a wo ye nye na wotie but ne wonim na gosho obi ba se abrante ne nam yi wonyim wo mfi obedi watem nti no se na me nyomo ka no nti de ba ne se ye kan radio so a na woti bia na de tu unua bi oben wa otie wa asem no na de tunufo na aboa ye tufu a ye tie na ebebo ya brabom me da se pa swantie ne onwam atikoppo enu nti JHS ni akoda o ma mi tufu atie wan komfa empre wanyinsen amfa ansei wa brabo abrewatia Oforisuo bema eya obia wo ho atie futuo na efutuo eyema odasani bia wa asase ene emu abrabo ne emu asetena yetie na ye boy emu na enipa bia wanti efutuo no sede odwomo a wode sasa adwumadie ni mu wadwomto ne efre no Albert Edufosu
ya wo bodwom se yetufo na se wantie a daache wobenu ho se yetufo a eye atie na efutuo eye ede ma abrabopa na eye anampanyi ka asem bi se ohini tufo antie ene ode sebie ekodwabom ana se dwabo ase ye nyina ye nim se sebie ebia maburu na ebia omusi so no so omunimu aye agyanan na wohini bi na tete kan tete empanyimfo kyera na okodwabo ase na sede na kane no wono ma ekwa womo enam fom no oduru kwan mu baabi na yese na yem akane kakra na ewose wotimi kɔ enwura mu baabi ekosiesie ne ho ana so okoye ne ho ye na okɔ no na enwura bi a yefrɛ na nwono ne baabi a oja na nan no ena oti aso nti oti aso sa na oja na nan se na ebi agu anwono no so nti owie ya wosiesie ne ho wie ya wo tu ne nan no ena anwono no epegyaye ena ebi ka ne ntomem esanse yetunifo a wontie wone ho anu ahoka na asem na asa oka se na asa wahene ebi asabia ye ntomem obi esuro nti no omu ye din na omu susu di nachi ena okopi adwabo na se nti wo ye duru ho no enwanse na ni nachi na ne wo no memma wo no metwene omu ka atwene ena ensem a wo no mu ka ensem o mu ka ne se wahene wati kwapacha wahene ti kwapacha wahene wati kwapacha ena ono so dey sa no in fact onim adekode nti a entwene na ebo na wachiko pacha no asa onsa ohene eye dudwabo ase a eya wonom de entwene soaso mo kwa entwene ka niku ana se ne dom a omo kɔ no ho nti omo ye duru ho ana se omo ka entwene no ama ye hu se bia wo hina semesi ana se wo hin obenten ena ebe nti dwuma wo mu de ma no eno no wo hina wati kɔ pacha ne nyina ne se yetunifo a wontie nti no wo de sebie adurudwabom ya wokoye nim guase pacha ene okokogye ne wo ho na ofosuo mpanyimfo so sa tu bebi se anaso mo sa ebu bebi se ohini tufu antie ene wo we takrabo a woni tire takrabo a woni tire na ye opetuo aboa petuo ne ye frɛ ne takrabo a woni tie no na ye nwe sa aboa no na ohini bi nso abre bi atwam de ntie nam so ma nananom bu sa abe no na ebre bi atwam omude petuo kwachira no no se na yenwe sa aboa we se ose am de me petakraboa awe sa abro mkopa bi baabi anso omunya bi de ebeya ne se omu ka hwa wontie ntia wo se omu kotwa ne tie omu kote ne tie ne free so na omu de bre no no so omu aboa no ho no mu emfanya aduane ma no ene ono so okɔweye yenwe opetuo but esansa na so oden na yetunifo a wontie nti no wakɔwe takrabo a onitire ye no so ene opetuo enti sɛ de mpanyimfo ɛka ye no sɛ yetufo na sɛ wantie a wokɔ antie ade wanhwɛ adaache wabrabɔ baabi a bɛkɔ akɔsiw ene baabi a bɛkɔ akɔwie wo no agya wadwo ɛna obɛka me hu yanka ɛna obɛka mpanyin so sesa asɛm no eni aduro nti no ene sa wote ho a time bia na wiase a wote no sɛ yɛka asɛm bia kyerɛ wo a na babunu ya wasi so nkanka no wafa bi de ato kotokoma na sɛ okotodwem na sɛ de abrabɔ ne sitie no sɛ wanyu obi amana na ne dane ɛte sɛ bɔdedwo ya yɛde ato gya so ana sɛ hurugya yɛde ato gyem na so bi yɛbɛma wada faako abɔ wankasa wo bra sɛ de wo pɛ no a wanhwɛ ya wo bɛhye ama wankasa wo nipadua ne nyinaa senti no de mede twato nyinaa ne sɛ tufo antie kahyire yɛde bɔde ahaban na ɛbɔ na tufo antie kahyire na yɛka no obi wɔ hɔ a akwada kane yɛkɔ ahaban mu a na yɛ maame bɛsen yɛnkɔ asoɔden nti no na wɔtwentwɛn ne naase wɔmfi ne maame wo kɔ afo ma so ofa kɛntɛn na ofa kahyire na wo de kɔ enso asoɔden ɔka sɛ wɔn konti no wɔtwentwɛn na sɛ ne maame kɔ yɛ kyerɛ bi a ɛba na adwum sɛ ɔbɛkɔ no yɛse bɛsoa gya na sɛ bɛsoa bɔde bi a kahyire na bɛnti woto wani abɔde ahaban ɛna wobɛsoa na yɛnka hu sɛ kan tete no so bɔde ahaban wokɔ soa ya na bo bi efrɛ ni chamfo ɛya no mo ta hyehyɛ mu pa enti wokɔ ya de ebe ya ne sɛ chamfo no wo be count ne ya na ɛka sɛ tufo antie ɛka hyire no ɛya da yɛ de bɔde ba ɛna bɔde ahaban na ɛyɛ bɔde ahaban no so no wokɔte ne chamfo ɛna ɛbɛka wo nti ne yɛ ka kyerɛ obi a sɛ abrabɔ no wo hia afuto yɛ tufo a ɛyɛ tie fa bi tu kotokuo mu nyɛ sa wo